Yeremia ti du. Israel fie, muntie asɛm a Awurade reka akyerɛ mo. Sɛ Awurade seɛ nie, Munnsua amanaman kwan, na munnsuro ɔsoro nsɛnkyerɛnneɛ, na amanaman na esuro ɔnonom. Na aman no atorɔmudeɛ yɛ ahuhudeɛ, na ɛyɛ dua a wɔatwa no kwaeɛ mu, odwumfoɔ nsa ano adwuma a ɔde dadeɛ yɔeɛ. Ɔde dwetɛ ne sika hyehyɛ no, ɔde nnadewa ne asaeɛ bobɔ mu, na ampɔne. Wɔte sɛ ɛferɛ afuo mu kaakaamotobi, na wɔnkasa. Soa na wɔsoa wɔn, ɛfiri sɛ wɔntu anammɔn. Munnsuro wɔn, na wɔntumi nyɛ bɔne biara, na papayɛ nso nni wɔn hɔ. Obiara nni hɔ a ɔte sɛ wo, Awurade. Wo na woyɛ kɛseɛ na wo din nso so mmaninyɛ mu. Hwan na ɔrensuro woɔ, amanaman hene? Ɛfiri sɛ wo na ɛfata woɔ. Na amanaman anyansafoɔ nyinaa mu ne wɔn ahenni nyinaa mu, obiara nni hɔ a ɔte sɛ woɔ. Na wɔn nyinaa yɛ mmoa ne nkwaseafoɔ. Ahoni nkyerɛkyerɛ, ɛyɛ dua. Wɔde dwetɛ a wɔaborɔ firi Tarsis ba, ne sika nso firi Ufas. Ɛyɛ odwumfoɔ ne sikadwumfoɔ nsa ano adwuma. Bibitoma ne ntoma a ɛbere dum na efira wɔn. Wɔn nyinaa yɛ adwumfoɔ nsa ano adwuma. Na Awurade ne nokorɛ Nyankopɔn no. Ɔne Onyankopɔn teasefoɔ ne daa Hene. N'abufuo nti asase woso, na amanaman ntumi n'abufuhyeɛ. Sɛdeɛ monse wɔn nie, Anyame a ɛnyɛ wɔn na ɛyɛɛ ɔsoro ne asase no bɛyera afiri asase so ne ɔsoro yi ase. Ɔno na ɔde ne tumi yɛɛ asase, de ne nyansa maa wiase tim hɔ, na ɔde ne nhunumu trɛɛ ɔsoro mu. Ɔma ne nne so a, nsuo pii ba ɔsoro, na ɔma suwisie tu firi asase ano nohoa. Ɔyɛ anyinam ka osuo ho, otu mframa firi n'adekorabea. Nnipa nyinaa yɛ mmoa a wɔnni nimdeɛ. Sikadwumfoɔ nyinaa ani wuwu wɔn ahoni ho, ɛfiri sɛ wɔn agudeɛ no yɛ atorɔ, na ahome nni wɔn mu. Wɔyɛ ahuhudeɛ nko, ahwammɔdwuma. Wɔn asotweberɛ no mu, wɔbɛyera. Yakob kyɛfa nte sɛ yeinom, na ade nyinaa yɛfoɔ ne no, na Israel ne n'apɛgyadeɛ a ne poma di soɔ, Asafo Awurade ne ne din. Boaboa w'ahodeɛ ano firi asase so, wo a wote kuro a wɔatua ho no mu, na sɛ Awurade seɛ nie. Hwɛ, mereto asase no sofoɔ ntɔmmoɔ, berɛ yi mu, na mahiahia wɔn ho, na wɔahunu. M'amanneɛ nti minnue! Me pira yɛ me ya! Nanso mise, Me yea ara ne no, na mɛsɔ mu. Me ntomadan asɛe, na me ntampehoma nyinaa mu atete. Me mma afiri me ho kɔ, na wonni hɔ. Obiara nni hɔ a ɔbɛyere me ntomadan mu bio, na wasi me ntwamutam. Na ahwɛfoɔ no adane mmoa, na wommisa Awurade akyiri kwan. Ɛno nti wɔanni yie, na wɔn mmoakuo no nyinaa abɔ apete. Muntie ɛnne bi! Hwɛ! Ɛreba! Na gyegyeegye kɛseɛ firi atifi fam asase so reba, sɛ wɔrebɛyɛ Yuda nkuro no amamfo, habɔdɔm tenabea. Awurade, mahunu sɛ onipa kwan nni ne nsam, Enni ɔbarima nsam sɛdeɛ ɔnam a obetutu n'anammɔn. Awurade, tea me, nso yɛ no sɛdeɛ ɛfata nko. Ɛnyɛ w'abufuo so, na woannwerɛ me. Ma w'abufuhyeɛ ngu amanaman a wɔnni woɔ, ne mmusua a wɔmmɔ wo din no so, ɛfiri sɛ wɔatete Yakob mu. Wɔatete ne mu amene no, na wɔayɛ ne tenabea no amamfõ.